Mmebunga wawo Akyem Tafo aye oyekire kesi bi pa wochiremu a onganya nente se mansin assembly a wachiche no East Akyem de a onga chemu no wode fane reko kukurantumi a wochiremu kukurantumi a wode reko yide wo hu ni ntie se wode mansin no asoye kese no kukurantumi esanse se wo hwemu pa de a aban enyuma akese ne ade ne nyinara gu Akyem Tafo nti wonimu ni ntie a ese kukurantumi enu nti nipa yi aye oyekire kesi a wode retwen aban adwene asisusi bebi a wode mansini tire kono ebia na onim enu nti waretwe na adwene sisusu debi bebi a wode rekonde enye ne kwangenan enu nti wonfa saa mansini no mfa mbra Akyem Tafo enu nti me no wokan mmabunga wokuro no nananom ahemfo ne ade atu wo ho agu montenso abobokogyan atworotworo niema so de akyere amansan aka won adwene paye agwadifu a wofi miai bedi gua ne ade nyina de wo ho gye mu bi nkro enketo ne ade a ehihye Akyem Tafo ase a wonyina ba bedi gua wo ho nyina so de wo ho gye sa adwumadi mu a mekan empempem bebre no woto santen fa Akyem Tafo kurimu a na eye ni bere paye enu achi na UTV nsentworofo ne osaberema edu sei piasa oye Tafo hene twetwen enkomo mo kire na adwene basa da ba ye tete won ye hwe na ade no ekobe ba ko hu se say adwuma kase ba iti fi on no won su mu a won ya toto mo ma won akọ areas bebre ai me won ye se o me so no ye demonstration so ayo so e timi frefie ehwe ase se e di akire ni ase obi nko ye basabasa bi obi nko se adi bi dem won so ye peaceful demonstration then ye hwese abeko peaceful bia obi hye ba bi no no ne opeso oye no na oye bia ofoso oye a ye beka ya no ato di yen kasa ye nya hwe na obaso but em na mbremu de ani bi aba ani boye na aba bebre enti no ade e wo na ko ba bi de so ye tra ho hwe na wodi sa adwumadi ye nimu a wodi mu akoten pa ye ononyamfo kwabena sapon ono so ne UTV nsentworofo twetwen enkomo Mahalo ye won ye tesa aban e create new municipalities and ye tesa we create abuakwa no municipal efi osemati kun na rebeka so kodegba so na ehwe musenko yete ya ahani ekun na obia nim so bibi se ba ankan no na municipal na ankasa na Tafo na wo ene yi ko echi eje na yete ne so ene Tafo be sa yede anya na de na ekoda parliament na emu bi se da bi yem document ni anya da ye hwe di ewu the core document na kukurati mi di na seso as a municipal capital anya si da bi ayesa na je se ya fomra if is a minister deputy minister college team he is on record our kan ye o select committee o kan say baby a easy capital ewo ana easy office wo ewo newly created municipal will automatically ahonom na be district capital na bra woto santen ne ade fa mountain so no twro krata de koma abankra chipanyin a owo East Akyem mansinum anase assembly ho na emom wokwe no watia ne nan achi kakrenti wode ma district director owo ho eye owura yere vera akufu mante na wode jawo no mo no so je ne fe